awo na aka ba kwagya aresabia uwie pe wontoma obi bibia na afa ho ka ekire din na wapa ba bia kwatena ukunu kura nhya da mmaka biam ekire din ebia unso meka say wotu obadi ayeba wodi hye bi na afiri ma yediwachi wo wade ayediwachi sika fam kyesene yentade fam ne nyina na ekire din enti upekuo pe mu ode ne mu ode pa mu akono pa de mayem papa Daddy Lumba dia ne nyina eye precious fans of the fa ho beka ye ho ne kuo no emu ne ma hodo a ekoi bedibi ne nyina ye ho etumetwan se upemu nkyeremu na woni mpenifo de nsa wo so de wudin akwa ahoma ne ye 0244 285 369 0244 285 369 ana 0535 190 661 0535 190 661 ye boy homra ne say odo ene bia kwaye na wagye yenso say eni da so ewo ho ema obia Insupa pa abedwa maso bia to agusu a otobi eye Lumba supa esansa ye dia fanfide mu aso no sekroje ye e de manipedua no na FDA nso agye atumu se eye nti se opebi ato agu shop no watimi aton se traffic mu mpo na woton eye nsu abomode ansa onsa ebetimi aka Lumba supa ni bi na se open no dodo atu a obetimi afrem penifo wa 0555 274 757 and 0577 475 343. Oko dansoma ne important ma Madam Abanyamiche ye so distributor wo honom or adjacent Lumba Sport Apietus Lane. Friend was 0557 349 401. Mama Vic ewo Franco Sport M or adjacent Onyinaso Washing Bay. Friend no ewo 0500 680 783. Bra Kwame ewa da command circle station Obayadom Choba. Freno ewa 0244 094 793. Madam Edith Kusi ewa Dowenyo Opsi Central University. Freno 0246 601 004 and 0266 400 215. Nana Satra ewa Pokwasi Odumasa Satisfy Water Depot. I eno Eben Government School no Freno ewa 0592 317 481. Auntie Emilia Watama Community 4 Secondary Joint. Freno ewa 0540 423 201 and 0574 761 396. When you make us see as say yentena se na yemfa wia pram tobra no embesemom na kenkan fo mi na yesi peteprem besema wie no dia meje so ya wofa o si ade ya de wan Nhyiraba Kwadwo Sammy bi me ne mo fa se ba Adjoa Agyei Sikapa obetimi ede Adjoa wedding ede asoso ede amanom na ye da ye ho ye ba ye de kasebo ne kire mo ankasa ebesemo na sana no me wa fa kokofu se wa o si de ye kasebo no eye de ba dia sekutu sebam enyo de ni bia sekutu sebam ye mwachiguho sekutu sebam midian kokofu se wa sekutu sebam DL kasebo de hinta no no ne pa hontoma. DL News. Yabamo akwapa afitu milika ne hia yen ewo Facebook and afinsi YouTube na DJ Zigibia Diamond kasieboi ehunfoni any videos ahodo no etwanam Facebook no afinsi YouTube no so a wobenya bi na wahwe amayen yɛnhyɛ kasiebo na se emfamfiri enkran pompune mantamum na nyina yenim nansen nneɛma ahodo a ekoso ewo nkran pompune mantam ne nyina ne sɛ apasi nyafo ehuna mane papapa ewa drabo fo nsempa wo manyimu a enya semukuma kram ene se wapon adwuma wo kofie bobo wasra no panso a wo kɔ adwuma nso a wonya hyen emfa nkɔ ne nyina ne se yenianom ahyenkafo bia wanom eya wawa ene yekwabra mepentem akwaba trotrofui kyesenya semukuma ene edu anopa enipo aba pe so a wanom ehyenteade na kwasibo ne beka ne se lolofe no na wanom edebo ni bi ede aka ho saa nso ne yepon adwuma ne yekofia pepepe na mo de bi ede ato na pempema kyerɛ sɛ ne amane a yehunu no wapa adwuma a wo kofie wonya ka nkofie wobo made aso na hamakyɛn so akɔ adwuma so a wonya hyɛn enkɔ adwuma ensemi emu ayere papapa na meka sai ena ma ho ahodo a ɛkɔ so amanyimu nti ɛyade a Ministry of Transport egu so ɛbɔ adwumaden a wonom ene Ghana Private Road Transport Union
GPRT mpenifo egusu am wonom epe kwampa do mbefa so mbeboa se be ya oman Ghana enipa ekwa adwuma wonya hyan fanko adwuma na Japan so yenya hyan fanko fie no ombetumi apa ho pomasibre na meka sei Ghana mampeni John Dramadi Mahama ebetena oman Ghana banwa swei oni NDC amanyoko no gusu am wonom epa adwuma toto ne ma meka sei de oman Ghana yesidi no enya ahoden asese mpo de enkadweden sensem no ne magusu a ekon kadi moman nanso enya semkumo ahyankafo no be kiremu sei semusidi no enya ahoden o se enya ahoden o yanso so eye kokoko sinefise dumpempeso na senipa no mumusu a ka na mo kire mo ho pam enti na mo so mo ape so am ho akire mo no ye be yi atia de aguma pempem se suli ya ne ye kro no ebo ne de ka na apaafo wo mpento so ajai evise ye kokoko sinina ne gumen na de ka se bakopie mu okwa menkoma secret interchange na se a enya semkumo etom no abua peso se dia wadwuma dia o DLFM so ye je nipa no ayetum senkrane ne no ene ne ahyankafo ne mate futwetwe nkomo na mate ne ba kwa wakodome ne ene ne di nkomo endo de ne business opani yi na mo adentina mo de mo bo amope ene agye ene o kirem se bo mi na mo de asene mo ni mu enti mo fiti ya na mo boy asembo mo nim ene ahyan na mo de ma ye twie no ka wo na no ebo de amaye no yentimi ntie endisi yamfa bia nto so ne yanye bia nka ho a wahwe ne ye kofi a yesese ne yentimi nye enti ne di bia ka ho ebi kura kirem se traffic no efi akra de kodome anka wacha yesema aduasa 30 minutes pe nanso traffic nko aba kodu ho na na se 2 hours eba so mbe pona musika kitua bi ne senti na mudi bia ka ho se beba bo na muso anya sika etimi ede ahwe fiem na mna de ye kase bo eje mna na de hia wonom epa ahyan de akofie no munya bi nkotwetwe ko na mo kirem se wedi ano odene kwase bo ne dos nti abanjehye pa ne mwa na se de ekwede abanfa mra nto akwan mu mama mra nya adwuma amane aye hune nya de beto betwa ne anase chena from circle to abekanesa komunje fais do bi on ma obeji things to this only omo kasakra no mo ye and it is very bad because sometimes no obi on ma open sem be otin no kwan wa into this or train na kana ebeba no five no for ma na wa fa entiase sedente do numre bia omotumi yensa just Ghanaian penny4 and Ghana police form penny4. The Sroma, one more years idea, no stop Omunina, and I see a chiwa and Brandon over there, and nobody no. Because you mostly come here with calculated fare. Imagine I know my fare from my my workplace to the house is 15 cedis. I get here and they say, oh, La Paz 10. If I take that La Paz 10, when I get to La Paz and taking the next car, I'll be stuck. But sometimes I understand the driver because the prices of the petrol are going high. So I believe it works hand in hand. Yeah, but sometimes they should consider us, just as we are also considering them. I think the government should regularize the prices. As the unions are there, most of these drivers actually do not have any union. And so what they do is that they tend to take these exorbitant prices. Now, from here to Pokwase, as it stands now, I just took a car and the driver was taking us 15 Ghana cedis. And so I had to drop down. So I think the government should bring more of these public vehicles so that at least it will help transit us from our various... The bebo ne sa ban e de ahyempi ebeba krom na no bebo pa ma hyenkafo binum dwumade omudie no wanom agyan sa pa de ne nipa so be ye hyepam eni a woti yi e omaga na de hye bia na wonom pekam e wakwa menkroma serkedo mo ne akire mu poku ase ne la pass ne memye pia mu kire mu sei emu aye pa e na wote wonom akosemem na no wachi na de ye kasebo ene kwankyerefo paniam ono ehwe eye akonebade ho sensem edema Accra Metropolitan Assembly no yem papa Alex Johnson kiremu say in fact ehenya ehwa ya dempa de ye ka wo man mu nyina enum say ekoso mmemme pene mum kram premantam mu de aba editwam ti de aye no penifo tu hwana mo. I think one of the strongest points of the mayor's program is to make sure that it is not just trotros being renewed, but we are renewing intentionally the environment. So this perspective, I think, is something that is going to be very interesting to see all the stakeholders bringing up their concerns into how they want to engage with the program. It's happening in a lot of our sister cities across the continent. Nairobi, Dakar, everybody is ahead. Accra is lagging. Thankfully, we hope to see some leapfrogging in the process to make sure that we can bring ourselves to local management of transport. Ani a woti ye aya kwankyerefo pani ono
ɛna hwɛ akɔnebadeɛ ho nsɛnsɛm ɛwɔ Accra Metropolitan Assembly ne den ɛde Mr. Alex Johnson Director of Transport AMA ɛna wɔte ne nkan na ne kwakora mu no ɛna nkrabobre mantamu mayom Michael Papo Alote oniminyamfo ɛkyerɛ mu a meka sɛ deɛ assembly no gu so ɛyɛ nhyehyɛ pa ɔmode ɛyɛ electric buses pii bɛba krom sɛ bɛyɛ adehyɛ mu tu kwan ɛwɔ nkrabobre mantamu kɔmɛmɛ ahodoɔ no mo betumi anya ahyɛn papa kyɛ sɛ ne fully nyanya esi bom sika no so kitwa bi na betua ne 3 cities 4 cities 5 cities pɛ no wa kwaduru wo fie sɛ betumi aboa na asisi ahodoɔ ne kro no pa ahyɛn kafo bi ne bɔ ɛde bɔ apasenya so no etum eso betumi ate ɛwɔ mayim. AMA is bringing electric buses. We are starting the first metro transport in Accra, which we are going to have a very cheaper first. It's electric bus, so we don't buy fuel. So with 3 CD, 4 CD, you can go wherever you want to go. And the price is going to be the same. But right now, we are pleading on the drivers that we beg them. Things are cheap. Petrol is, the fuel price is down. I mean, I was so kind. The prices are down. Make payment 5. Any ya wuti yo no ne yo meyo edema Accra ne den edoniminyamfo Michael Papo Alote ne ena oti yenti electric buses ne de eno na awofa me hwe animu manfa ma ade a meye mo pam sika yento akase bo no so Yentoa kasiyabone no yedaswa ejina nkran primantem hu nsema na eye management ede ma Metro Mass Transit Limited ede abetudwa echemu se sane ebe ya akoneba hu nsem betimi akoso ewo ye nkran primantem hanom se ebe hye hu nsensema bibia betimi akoso nti no mo hwe anim se onbebo modin a ede buses ni bi abegu nkran ha sane ebe ya wokọ na obem so wokọ nyuma so se wapon na wo be fie no traffic hu nsem nti no bibia betimi akoso na bro mo kasa na mo chemu se ya dia state transport operator HMA empesa mo mu asane ebe ya se wo ko nyuma so a wo betimi akoba station na chese ni pa egu ho no pa mo peka no enya de omu nya bi nti na chese obedu adwuma no waye late say poto nti na no bebo asane ebe ya mo so mo ko ne omo be me ba no pa ne anumre na omo ho ebetimi ahenhan wom na head of communications edema eye MMT eye Mohammed Mubarak Watara echiemu ekasese ejinasie we afanhyehye ye anu free eye Minister for Transport eye Mr. Joseph Bukari nikpe se eye company no emomodia embo ahyen awodo eno no eye ankrankra de omo akasa no ebo so betimi aye adwuma nya skego omubotom na mombo asa na ebe ya eye akoniaba ho nsem so no ebetimi akoye ewo nkran bipuni mantem ha na Mr. Watara ene nsem chofo atwetwe nkomo eye yawa de opepombo som ne de toso eye dunum ewo mfimpi mienu ene aduonu nsianim anodi tudwa na ochem se eyade a transport minister ene management ade ma MMT fo ahia omuchem se buses ahodo krabe ye dudie eyade a omode bank and primantem sanso no mu hwanim saba ne betimi aboa na ne asese ni nina no betimi aye na chese aye bebre ewo nkra hanom na chese wo kɔ ne wo ba eno so ne betimi aboa esan se eyade a passengers no modos ye papa nye nipa pi na eni cars ewo nkra hanom a chese trotro ya no mofa nti so mba modia na mutimi de buses yi ebegum a eno so no ebetimi aboa wom esan se wo hwa omo nso na omokɔ eye kwan tintin bi te se efri ekɔ adenta sanso ana free eye kaso ekɔ nina na yade om de buses ni bi ekɔ honom yade aten no obi eye adwuma anopa eye no 9 apel eye abo apemu eye simane dua sanso ana numre no wotwe so no yade abas ni nina eye adwuma ekɔ honom efri eye kaneshi ekɔ kaso ansa yade abases ni bi eye adwuma honom ebetimi aboa na omo nso na omokɔ kaso anaso omokɔ kaneshi na ebetimi aboa wom omo nso omo free circle akɔ amasama ne nsa wam nina no ebetimi aboa wom esansa wo hwɛ sa miamia we ya ɛhɔ no mpa na cars ahodo no ɛho ɛyɛ de wɔ hɔ na bra ne nsɛmtwɛfo twetwe nkɔmɔ no it was an initial arrangement just to cater for the festive periods, which we did, and it was very helpful. But we realized that when they were withdrawn, it created some challenges. So I re-engaged the MD of Metro Mass Transit Limited and then the Intercity STC coaches, and they have reintroduced some few of them. We are looking at the daily basis movement and seeing if we need to add more, then we'll add more. Again, we are also at the verge of seeing how we can get the private sector
to bring in more of the buses and other vehicles to be able to help when it gets to peak hours in the mornings and in the evenings. But we have called back. When we withdrew the services, we saw the tension it created, and we have called back some of the buses to start again making their movements. We are studying the ground to see whether they need more, or we will have to continue with the skeletal or the small number that we have operating for now. Eniya uti ye head of communications edema MMT Mohammed Mubarak Watara. Yantua kasebo no so na yemfa yani mfankyere mo ewa Sante Batandem. Na make say Ashanti South Regional Police Command. Wademo nsaka enipa makon ensia. Wademo nyina mususu say wanom eka akromfutechu amwa. Wanom ebokro no ewodwaso eno no wasante mantanim. Ombokro no wie nso a omumfansi ho. Woye oba no mohwa na wanimu da ho kama pasa ahwehwe a. Na wono machew na maba mode ane wato fom ene ommeye obi pam ene aha eden aha emre aha emre saa mu wi a na maprepre kire mo na kire din no moko na aposifo yi ekire mam sani pa bonfo msa ka wonom awasante manta mu dwaso nom de odi kan din David Edusa dodo asana mane say vibes yes or vibes pam ena afis do to semienu aye Samuel Amanto oka ho bi dodo abonum na ne say road ene wasene kwantempon de otoso miensa Andrew Odai dodo abonum na ne say Salinko oka ho bi de otoso nan Sharif Muhammad dodo afra ne say Isco wasene say de oya footballer no na Joseph Ato dodo abonum na ne say moves and afin so chidi arrange dodo abonum na ne say Oga happiness samrantewa emakon ensian posifo che wonom ego opepon bosima yego mehne da na taso enwatwe ego mfimpim mienu ene aduonu esiamum na posifo enkrata no ekiremu am hwehwema do mkoye ne kopiemu ewo mrantewa wenum akache no mo ye nte yesɛ enipa bi ewo mpotem ho no am wo hwe omakone abadie hu ne kwan mfa so mo bo life na nyamenem no kure ni esum ene bone wo mutiremu nti na poivo modenya kwan hwehwe mo koye yampa ne yampa nunia ne yampa emrantewa we mu dan mu na de omudi kan hu ye eye mobile phones no covers no mako aduanan enkron 49 mobile phones covers eno achi eye bayonet cases eka ho bi green dresses ahodo am kire se osra ni entade a chese ni nyina ne ye fake entade momode ade kwagina kwa ho eprepre kire ma manfo efin so omuhu se omo wo photographs anase mfoni am kire se omu leader no chese ne wa hyehye entade se osra ni a okutakitatuo ne se oba wo so a de wo bia de be ma no na posifo se yemfa to Ghana fo anim se omo sa so nsa kan eye Toyota RAV4 eye hyenya omususu se no enamlante wai ede kokro no bo wo mama ni nyina no monsa ka sika botwo ene so omonsa etimi akam na mra posifo ehwehwem ede afa sabe sani pa bonfo mtusu se omoya akromfo enche no wo moji tomu se ampani yampa ni nuane yampa krono no de wono mapo akapim akapen eye gam grape no so omaye omoche wona se oyo ba ba akofo na wona monam nsia de odi kan ba na woda na owie no si foma na fofra ba yes nurse ayaso bia wakwa yaresabia na nurse ni ebo panie no tese ni mpense nyina no beda pam wahu say yes atadwufo wa watede ne ansa na modumdwumadie no etimi apawieye na eyo pepon bo sema yemu neta sutumi no emfempim ye na do ni nsemu no ena mpanifo kirem se wambo moden do monyina akwa gyina mla no ekirem se sabe oma ye wo mu no oma ne mretia se bobokro no nti posifo emankrofo we enkwatwira fiase am na mam ko pie mu okoto no koto ase nyankopɔ ya adoma papa mbo so yemu neta so aduonu enwotwe emfempim mienu ne aduonu nsia no omomfa nso omombegina kroto bio na mohwehwe mu nsemu na musisu gina ye ne yehunu se mlante wei omefo mo ho ade anasa Ghana mra ebetwe won maso akwadam ewa fiase na Ghana Post Service adwumakuo na ekiremu am yemfa nto Ghana de hyesem wodem guso eyehwehwem nipa bia ne ho bo ase we mu no ombekere na mra etimi ene na de sebe yebeboa na kronobo no eto betumetwa ewo oman emu Yantua Kasiabone so na Greater Accra Regional Minister ono anso na yamra shebedwani ede mashai osoduku
Linda Akwele Oklu the 10,000 Ghana cedis the akobua abofra wedding frinchiano nwotwe anuko school St. Olive's Grammar School enkanene Happy Home School no dodowa ne medical treatment ni na no wakoma no 10,000 Ghana cedis se omufutimi enfembo asane be yombetimi ahwe no na yade a okoye sa donation we abra nsɛmtwerɛfoɔ ɛka ho ana ochie mu sɛ abofra yi yade ne house mistress yade akola no leg osa ana obo amode ade ne nan yi ɛkɔ nsuohie mu minim sɛ ɔyɛ nurse ni o sɛ ɔyɛ doctor ni o sɛ hwan so ana kyerɛ ne sɛ ɔnyɛ sɛ obo amode ade abofra yi nan ɛkɔ nsuohie mu a ɛnuko wie akyire na kyɛsɛ ne nan no ayɛ kɛse yie papa na ano ayɛ de na hu behia som de ne bɛkɔ ayaresabea sɛ ne bɛyɔ betimi akɔhwɛ no na nhyiamudi no ɛkɔ so Greater Accra Regional Coordinating Council abofra yi ene nebusuafo ekọ honom ndra ya wo pepombosom ne de to so dunum won mfimpimienu ene aduonu nsia ana regional minister echirema ya dia timenfo ni bebre na efrese atentene ni betimi akoso na emom ehun behia so betimi ahwa abofra no na ne ho etimi atonansa na omatimi aye bibia de afanso ekoba se wuja abofra na to honom no akopa atentene ni na abofra ne so no na pomudi ho nsam no na chese entimi enkoye nto mombo modi ahwe so betimi ahwa abofra no. Better for them to admit her for now so that maximum attention will be on her. Are you getting? So since I know the CEO, I'll talk to and see how best we can support her to make sure that she's okay. And so on this note, I don't know if Regional Director Zila was want to add some few words to it. But I'll be supporting them with an amount of 10,000 Ghana cedis. Yes, so that they can use it for their transport and whatever. So please never hesitate to let us know the outcome. We'll also be following it up with my education director and see how best we'll help you. Enwechi ana Greater Accra Regional Minister Linda Akwele Oklu esanso akasa ye echiremu say yade obebomode ahweso mobeto St. Olive's Grammar School ni ma enkane ne ye friend Happy Home School nim esanse adenti anombeyi school no afiwo no wabra omombo eyempenifo amane esanso nam so ama abofra ya pomude ho nsam so no entimi enkoye. I trust me, she'll get justice. That one there is an assurance. But the news is all over. So we can assure you that justice for her is first assured. As for the closure of the school, we'll make sure that that school is closed completely. Because, living in a constituency with such, I don't know how to describe the woman. And from the look of things, the neighbors around are also complaining about the treatment of the kids around. And so we advise. We know everybody is watching. If you have your ward there, please just go and take her. Yes, send her and take her. If you can't even take her, look for a relative to take care of her, him or her. So if you are watching and you still leave your ward there or your child there, and something happens, I believe no one is going to blame anybody. I believe by now, parents should make sure that every child, should leave that school. So that the school will be empty. Eni ya wuti ye Greater Accra Regional Minister ono anso anaye mrashebedwani Edemashai Osoduku Linda Akwele Oklu. To wasi school no obetum. Ai. Ekwan bi so ne de ubie school ese odi mraso. Na me de nanka mesrese nka enipa wutu sa na mo no wahu. Nanka mpanifo enfa wono no mfa mara kwan so. Na mma ne nya de ye. Na mo mpa tenten ne ma abofra no nanka school ni de eden afa amanfo adwumayefo ewo ho mo ye adwuma etu omoka so otum sesi a sa nipa ni nyina so ye den ekwatena fi unemployment no so ekwanani ma ne sa enti nka me de ma de sere no ko mbetumi ama tenten ya adwuma mbofra nipa na otu sa na mo nanka ya ma no ho ahyehye no eso odema ne wadem kakra na school na akwaso aye den nanka ye adwuma na mo atoto ne makama na mo aboa no na waye ne wa fa nipa adwuma ana wo fa manka ye omonso no ehu ne sese ne ade na koso sa no awofo ne yembe hyehyiwom ten ya de omode omomofra ne beko school no se ne ene de egu na begu ti go fo so mungu no me le minka so mungu no na emom agente na meche ona bu angu no kura no abegu no obi anku an wa yembe hyehyiwom se ebia na omonso ba ana ye next nti obeyi na free school ni ana ye fede so obi anku a wa obewu edium ye nto akase bo no se yemfe ya ni fa nkire mu e wa sentiment enim
na adrabafoɔ ene temamufo a wɔnom wɔ numere so ewa mansie central mensinim ewa sentimentenim enso ne guchem esu a wɔnom usu no enya sem kuma ena de ye kahyebo ebisa ade hye ne sɛ na mo ha ya osapompa na mo ha no eye de ba dia ena wo mu kyire mu ye wofa kyese akwambone pa ewo asantemantem amansie central pa no numere so ya kwa nyina asese kyese ye ho ehu wienye yo enti ye bra papa ena wo mu kyire mu am ene makwambone ho potem ho no mo no meka se nansanya nipa mako be yansia ena wo mu nyina hwere wo no mo nkwa ene makwambone nti enipa pi awade nso egu ene bisa wo mo se na awadigu nso de ekwambone fa awadigu ho ben ana mu kyire me bo mi na ahyenkafo a ewo eyese ne amansie central ena afi nso numere so ne mpotemu no kyese mo kwa adwuma ekwan ne nyina sei ena porto so akese pobo mi se ne tim sam obafie ne ho fa ne ho kafo ne nsa so ne mo aseme de me kyere mabre bra mabre me sisi mu nyina yekuru kyese mema no ntumi mprapra kyere mema no ntima na dwa ewo numere so a enya sem kumo kyese mema no nyina bota bidwa wo mpam enam kwambone am ekoso wa sentimentem numere so na ahyenkafo ne be kyere mu am enam no senti ama omadwuma nyina egu enche na wo hyen na seche se ka ba ko de kwakwan so ba age udukọ fitem mom tutuka ne nyina gu fam ne nyina ya kwambone am entamo sra ban enmanimi ya akwan ne nye o mesiesi efe nso amadwade nyina kwafam ukwampote ho no ma ene ho mfuturo pa eka sen kyese wontumi ndwade motuom da sen pa dampo ne nyina mfuturo be se ne nyina ama mo nso egugempam emra moje mre na onu dia eka se bonam siniam otonkra edifra sentimentem esom yen me wafa se Samuel ofori boaten dodo abono mane se mesco atwetwe nkomo no de hye ni kyerem se Ghana mampeni waye bida tomo eni dananim so wantimi anya na ese ni da so no nyina abawiye how de na ye bebre ebi kura ye ba nsuo toto a ese ye ka betim ne ya so so ne mana se memma kura tin kam ya hekire sa no mu de ye twa simbele kakra ni de ye se blante be fere benito oye ese de nyame adom eye na ewie peye nti ke besra ban se nko mo aye ne se janka sapete kura nko fa megusu maye na ya bre emile bi atwom okwan so pa ene de nyame adom ye kakra kura na e de ko hospital ne se doctor ka se fa no ko boase a o mo bre ankasa obu okura hye se bi be a yesi yi no ebo na bombo ne de letwa ekwan ba se o mo aye no mo ni nye ni ye e maye sapete kura mo do mfa ngusu maye ke be fa ne sa na drum be na ya bre kwan so pa adwade forma na last 2 years last year yeah bele papa yeah ba kwan se de na menu ane ka no ene nsuo to kra de anya ji se wuyi unuama na de atwa gata ne bi ansa na ka na san abesi wona watan aforo akọ yeah bele pa ba 2 years yin ba sa yi de ba ya na so ya kama ebi se se bra bi de banito se de waya ma ya no waye ya dum pa waye ya dum ya dana se so nyame nchira no na de waye na enkoso kakra bi amuso de beboa no na ban so de beboa no so mfanya da meboa se de be ye be wie peye na hanso ye ni network ye ba kwa ne pese ye frefia eno nso yenya bi ye ba ye nimu ya chidi ebesi yisi ya kwanza na ehunu di ebesi ndi network nso momo aye ne na no nso bi mla ha e bibia anya kama maye ne okalafo ne de nso to ebere wo kwa we supa yefo anse obi yale ne de ne to kamse de ne ko ba boase a ekwan yenche bedu ne nipa na firim ana yenya ba ne to ada wono ma so ono de obo apai bi di bo kalafo ya jeni ofeso na se kwan we obeye free for the university kwanto be kwan na maye esi oye oye ne de difference aba mebele oye no to kalafo etimi ko ba bia ko bantem sanso na se obi yale nso identity akema be 15 minutes time no drugo as first ne de ne kwan na moye employee for ne moye na se benito ba no se youth aya na free aya na yawo me aya na ko school aya na chimoto na sa de a ne kuro mu de amani go asenka ne kwa wei aya de hia wode mo twa okada na ebi ntonton ne ma e wono mere so ena wote wonom enkene no wachi ena hyankafo a wonom ede ade hie ekọ ebai yebisa mo se na mo so a mo ya hyankafo na de na mo wo eka kire Ghana ade hie nito ye da se pa ye da se kwan ya blesso uto nja enche na wu empipo ne ade ye da se pa se oboa yen na
was yes, Quanaman, Yaminsra, Poundton Quantum. Saying, Haban was a by Moy, Uncle Untimfa Kuta, Nibim, Emegusumay, now in Putru, Adava for an patience. A Rai Moy, Blepa, yes, Rabbi, Abama boy, you cook for Yakobo, Quanin, yes, Rabbis are by my boy, the 2 Indian, this in I will show your papa, Gana Jokin to me, Jabamba boy, and into me, or no one can saw why your mind will crew. Then I want in bottom sick, and then one can tell Mamma said, Miss Lena, on my son, I said, no, quite a year, because you so to a higher, what's here by Miss Lamar. Ukuba confident. Ukuba be of confident. Say Rose, I'm nowhere I'm more feeling now. Say buy bet me the 50 or graph. The first year this all the every year first year this all children all the half Friday. A faso. Insanity. And Yamishira on to say ya kono mraso ya. Then I said you mako for Yakobo. Where you shankani or no, a was sentiment no mere so and I was turning cane. Na ne kwakura mo no na engineer Benjamin upon adodwa sadamra ne se Benito ono no obi o yankwankura nwuma no woye onya ban nipa nanso watena se adwene hu ne sem ene enumni su krodua ne ma no wo fire ne se ndika kraba hye de botom na ade hye ne hu na mane duombedie ho ayeden na sabe akwambone su ku amode a ontumi ntena se ema sabe akwambone emmo ade hye wo no numere so todwe entwe wonom dese enfom kopie mu onse adunti ono wankasa hye ase am wafa chesende mfidi omugusu ekwan no wonom esiesie wasanka se kirem se ankwankura bia betua bo no beboa bi na ye nyina ye mo no ma no enko nanim wasan so de adesere de to aban nim se ade hye am wo numere so hia mo anti aban se wo kai ade hye wo mmea pi efa eye big push agenda no ho a o makwan no fa hyem bi Jumadie we dey there yes start ye no me ana etu me wosi wo say na yes jumadie sane onipa wunya ska untimi emfa ncheche mo bia 1 city 2 city 3 city no enti o say wo ya dia population be dey ebenya ho mfa so me hwepo mu anso so a na ekwan ya ye ekwan na aseye pa na kai nkoma o say me ya dia bia obi abenya so mfa so wa ha na e ka me a o say me ye say jumadie na we ya abare dey ye nim say obeboaye won hye dwuma asenso niam ba akom ye nu a ye hu nim say aban no obeboaye ba nso timanfo na ye obi no titiri o man ni bia adwuma suamo ne ekwan bi se no se wo obi a nso betimi agya ma ho no wa ya abo aban because aban ne dwumadie ne so pa ko o petimba anka se akro o minim ada timba emfa ha efiro abako ko gold ba me anka se make minim adokro nti a ekwan da so da ho enso me hwe ma me mabu ne me maame no mo wa ha na enwuwu ansa ntimetimi abo aye ne de o se me yema omunya so mfa so me hwe se obi be fa ne mfa so wa ha akọ ntina me hwa ma me maame ma wuwu ansa na meka na kwan na fe ni yeye adaso ye ti mesra mo se moto ne kaifo amonam kwan so monto mbo because emfuturo kwan so ye pa anti efuturo na bede ma mo se ne be ya enkofa se ye kwan ya ye iso e na ama obi akoplanti no mesra mo se o mbehwe yi pa kwan iso ame nkoma ni so ade hunu dia na nka yagusu aspat bet emwa no media metimi dia mehwe madwuma ho e na maye bet ye besa aban so se aban te ye nka omwa ye ne kwan ya ye wo so ye tu gold wo so timba na bia timba twam wo kwan iso plus koko e aban twene nimla amabeboa nimla so tufna so kwanta lodu a ewa amanse central asante region me wafa se manage ne ho pam o se abo asrewa ohwe ne kase ho ansa wanwene ne boom ene a woti ye engineer Benjamin Opon ono oya de shepon e de ma de hia wanam ewo numere so eno no was amanse central mesenim ewa sante mantenim na mane boyi ye nsam training Samuel ofoli boaten ene de free asante mantenum ebesom yenwe yenyina wesu na yenkenka adwenkyira mode aba ne bi na yemfa ensomum yenkwa Facebook no so weyi efri Kofi Parliament odiaba no say the news is loud and clear inside Aguna Bobikuma apa yadas me wafase sanso ena senior man himself Charles Mante ediaba say good morning news star DLFM 106.9 the best yadase bosu kena ya minchira opi ya chiachia obi awo bia no ewiai ya denja kese ma wo ne abusua ni nyina na Regina Buadi ede aba no say good afternoon Uncle Sammy B any Adjoa Agyei Sikapa aka Wedding no hwe live edi free achim water market o say good news in fact kase bo no emu adapa na slogan de aba no say bawasa GH o hwe live edi free tama community 2 BBC me das me wafa say eye bawasa GH ya da sipi na
Reta Oben at the Abano, good afternoon. Wafa Sammy P. Nisi Sikapa, dear news. A jet triatua say brew. Now, comfort Mati, the Abano, say greetings to Wafa Sammy P. and Adjoa Agyei wedding. Now, a special greetings to Francesca and all workers of Darling Company. More Sprinters, Coca-Cola, One Butum. Yadamun, Nasi say, we are Martini Adjoa. Now, senior man, Charles Mantes and about Kubia bet Asia. And the more the Sikayan can blow for and Yan can with tree. What's it? Yan kind of brofo. Any tea. Yenti. And the brofo and no deal. It's a brochure for both for the anti say. Or say corruption is not only peculiar to politicians, but charging exorbitant lawful fares is equally corrupt and must be condemned. Enti senior man Charles Mante say young country Ghana for say yaka proyane kan katasose gia edum pempen so a na yesi amanyofo ne ya eye no kre nanso se won so tumi tena se na ye hyenkani na TNT lolu fe ya ye gia hyentiade na wutumi de ope e charge ma passenger su a woni o mampeni ana politician na obokro no munyina duka daya difference bi anim enti ye hwe ne ye nyae na nya de papa ense no ano no ana sika nye no ano eno ano no aha anti senior man Charles Mante awia ye chia o yakopon kwaso ama oni abusua ni nyina eho ban na kasebo ne ye gina wo su ne ye bunukom se pon emusemufuo ne ya mace me berantwe ne se mu de ma yo tomrosie siri kira homa na ni abadegedeja tuntum se owio esemu etemayen sounds na nuanu mienu ka won de bomu de banchiri mu am na ye DJ Omalion and afi so me wo fa senior man himself DJ Zikibi eka bomu eya adwuma ne nyina e de ekopia mu wo Facebook and afinse YouTube makase bono winya bi ehwe ye DJ Zikibi kura ya esanso echinchim efene furuma de mayen say technical producer na akenkanfo mienu aya no wa na sabe asem bi ekọ wura ka efie ha de mo no ye na me no ye se do asem mienu ye kabo ma ye 64 tit ne kum de odi kan eya wo fa ose ade eya odi kan at Nhyiraba Kwadwo Sammy B minim wo fa seba enchoba wade Adjoa Agyei Sikapa aka wedding ye kwe hwane hwa mo na eba na Adjoa Silky one hwane sexy general kwame efu juma de ne mu de pa na ye da ben ende ye fiada enti program ye friend say enkai dum odihia bia wu amesrew isi odihia wu a aya na awreho enti wonim wusu bebre pa wo so bete esu na Adjoa ne mu odu oso wan ba tere fama no enya wo de a ja ne nyensuma we wuntua sika bia wo ho enwom na mbeba ofie ho no monka nkire nipa na obeba onwom ne say onfa nto DLFM 106.9 asa wo de onfa nto ya no de ontra na ba benwino no ho na Adjoa be ya adwuma ni nyina wo ha ba fie ho ana meboa nnuana no so mo amunni ye mo ma ye bi munni ne yenya yie ne mamo ananya sa na tene ne ho asamanyen na program no aya na ye obibi e fa ne say ba na ba wo so meboa ho na di ho kya me sexy general aba Adjoa nko ne ho ofo ne ho ofe pa ne shape no so de menim se yankopon di firi soro na ma na so benya ne form ha de a ehu pa because shape no ano odene ensam hyehyɛ ye ho aba enye no ano no se dwuma na ya hyase na kwame afum wo mnane na okadwuma de ne ho ono wa ya kyerɛ mu dan akyerɛ mu entinum na ne kakra ho de mesrɛ fo ma na ma me agona PSC odefo bu amponsem na na Adjoa Silky na me modern bonti Ghana fo bonam na ne pa mesra onya ma ne fans a ye sore pe dwumade ne wanye bio bonam na ne ma yenko akyerɛ mu hima efifi mu hima enkecha hima radio mu ya santua Michael Jackson pa to pa ye sore so akwanwa yi free samere ya akopem no me ensa ye ne dia na enkaba ba ko wonte be yenka bo ne ye wi a na no achi na Adjoa be fa na akwanwa na nsa ye be ko no yakopɔ ya adoma kwesi da ebe no agokansi adwumadi a eye ebrimema nyina ka bom nyanyimu no afcon no ebe we ndi sika ye bekɔ akopiem fa na asane bekɔ so ewo Morocco ana Morocco team no omo sina national team no omo ne Senegal fo na ekusi aka no enti DLFM yagudie mu mrante no ekɔ eye tema community 8 and 9 junction ewo krompap akɔbɔ adwumaden so what ase aha anti Sunday mu hia yen kwesi da we ye eye we ya ebe ya na ye kan kwesi da we ye ye kwa kwesi mu tema 8 and 9 junction krompap ekɔ na ede ye be mount to jazz screen kɛsie jazz screen no ɛso pa nipa ni gina hu ni sɛ ayɛ sɛ wɔ park no so na wotena wo hwɛ ni free ya nye wo kapre ye be san kyekyɛ wo ne ma nti ade dwumadi esa na mo kyerɛ ma ɛyɛ frame condoms ɛna afa ho ka ɛyɛ frame condoms
mesraw ena de se de wiase aye no yade apiaba ente ya ye den bo ho ban ana sika man ka ne yi oh eno bo ho ban condom we nso mo kire ma che say eboa pa ama wo mpemu agudie nso tumi konka ma modern mo nso ne mu saka bia mbetumi aprapra kire pa ti mo modern ana mutu ho ana mo na mo nkopa bia kire kwan na mo ye our headline sponsor mo boy na live commentary live on DLFM no masanya bia hwe okrum papo no no betumi akonkan na frame condoms no wo boy am na na your friend said turn up the heat but turn up the heat na obetumi atobi won se be ka bi o top up pharmacy Echoes pharmacy NFS house of drugs won se be ka bi eno akini mamie bi omtonton bi bia no kwa won se betumi aka bi pharmacy drug stores ahodo nyina no won se betumi aka frame condoms ni bi watimi atom na kasebo no yabunu koma wie na ansa na no ye mamu nyina mo eni ti ade hye na nso me nko ya metim me da me ho me bank a ba ko aka no mete ne tem wie na Adjoa Sikina pamfo beba betena so no mo de dia adwumadie no atoa so e de asom yen Ghana de hye ye besremo na momfama so enfam yen sema bakon mienu ntem na enkabo a yensa asusu awie no yemfa ensemom enkabo wei efri DLFM adwumakuo enchen na empanifo enam DLFM so e de adesre eto Ghana de hye nyina anim sem sede empanifo ade kaka ho aseb no dwumadie bia wudie no uba mmodea epeja na uba ho dagura a wunya atofo pa ne santi DLFM adwumakuo no aba se wonom eba beboa Ghana menwuma na afi nso dwumadie bi obi adi a opɛ ho dawubo no DLFM adwumakuo na gyina mu apama no na kito bi pɛ na betumi abɔ no dwumadie ahodo awudie no ene ma akɔnka ne ede ama wom na DLFM adwumakuo sei yanka nkyerɛ Ghana fo adie bi a wo ya apɛ ho dawubo sei ye adwadie mu nsensem ene shop bi eso na wabie ene keteketekete bi mpo na wabie senia dantemu se bodwobodwo mpo a fabra na yanyemre na yamaho daguro na yemfama meka sei wabie school wo pe adusuafo won senka fabedan ye ne yamaho daguro emfama ensore munhia mudi ahoto no momfa ne nyina meda DLFM marketing department no na kito bi pa na mbetua mema mo bre na matimi abom ne maho edaguro meka sei ebia wo ye pharmacy wo pedawubo anase bia wanka sempo utumi ye ndro bibidro ibi na woje bibidro kama na woje a etumi sa yade pa opehu do wubu a fani nyina ebedan DLFM adwumakuo ne beboa opam bia hu nipa bia firimu opaye nkaibɔ a fa besome ye ne etu ho anamon emfamon sanso ne bia de hye bia yira opa na kira kwan ene a waya bosume pintam ne wonsan kana anase hu na kira kwan a yesra wo DLFM ekwa kiri ye panti wo de bedan ye pene bo ho da wu a enche bia de hye no ubetimi ehuna kira kwan senti dwumadi ahodo bi a wudi a ubehia da wubo no fa bedan DLFM 106.9 na yembo ho da gudu emfamon kitwa bi pe na ubetuam upe ya kira kwan a ye won krabo premantemu Apoba Johnson yene Wisconsin International University College no na de hwe mu egom North Legon sa opemu nkyeremu a DLFM marketing department no wa homa trufo isum 0574 986 818 0574 986 818 ana 0579 284 181
0579 284 181. Yadamasi P. Samoje Mre, Eya Son, Edebanka Boy. Na yes, sauce, Adjoa Sikina Pamfo, and a better Nasi Dia Jumedino, Aba Abetwaso.